Yeah. Montie asɛm wei na yɛmfa ntu yɛ ho fo ɛwɔ abrabɔ mu. Ɛyɛ Bernard Asante nie. Hwɛ wotamfoɔ ehunamane wɔ wo ho. Watamfoɔ ehunamane wɔ wo ho. Wahokyerɛ no a ɛba a wo so a wo su no. Ahokyerɛ no a wonam mu a wo di ho abobo no. Watamfoɔ so ti ɛyɛ ɔmo ya wo ho. Efisɛ deba bi a ɔdwene ho sɛ nka wo mpagya. Ɔdwene ho sɛ nka deba bi a no wonyɛ sresrefoɔ. Enti ahokyerɛ na ɛba a wo nso so no. Awurade ama wo direction a wo so de ɔbɔ mpaeɛ afiri ba bi a na wo no. Nea na ɔmo pɛsɛ wo ka ho no. Awurade opagya wo afiri wo. Enti watamfoɔ wama wo haw asena bɛma watamfoɔ problem. Wama ne na wonam mu no ama nipa de ɔta no no ohunamane wɔ wo ho. David nom ɛte sere ne so ɔne mmoa. David te sere ne so ɔne mmoa. Ba David bɛyɛ problem ma ne maame ne papa. Efisɛ ɔmo ne de ne kɔtoo sere ne so. Enti mra Samuel ba ya ɔkɔ akɔfa David no. Ɔse hwɛ montenase mongyina ntentene nkosi sɛ David bɛba. Ba ne David susu de wɔ wura ni mu. Na ɔno so ɔdwene ne ho. Ba David de na otintenase. David de na otinda. Nti sɛ ɔmo akɔpɛ David na ɔtwe de naba no, sister brother. Na obi gyina ntentene. Sɛ afe na David maa ya, kɔso ɔmo ni ba bia David wɔ. Na David hawo na ɔno namu no ama David maame ɔne ne nuanem problem. Ne nuanem so ne be ne Samuel na wura num. Cause Samuel is intelligent. Nti sɛ agyata ne mmoa bi wɔ hɔ a ɔno ne di akyire. Nti gyata ne bɛkyi ne nuanem awe. Na Samuel no edi akyire. Nti ɔmo ɔkɔ no hu sanda ɔmo so sɛ aboa bi bɛkyi ɔmo awe. Ɔmo so ɔkɔ hwehwɛ David. Nti de wo namu no wo ni sɛ ɛyɛ haw ma wo. Awurade so opagya wo na watamfo so ehunamane wɔ wo ho. Enti wo de wo na mu bia no. Hwɛ bi hye da kɔtɔ credit ɛwɔ wo ho. O haw no na abisa brother Ben wo nhia ne ba bia na nsɛ ɔmo se ne ho kyere no. Na wo de wo nam wo openi obedi ɔno so de akɔbrɛ apɛ no ɔde atɔ credit ɛyɛ phone calls wɔ ho. Sister brother, ma wani na ho. Ma wani na ho. Mesi follow me. Na mema waba ma abu no. Mema wanya nkunanhye. Mɛkyerɛ wo nea wo ya ɛbɛboa wo ɛwɔ wabrabɔ mu. Ɛma waba mu. Nea ɔbɛba bi a ɔbɛyɛ nhyira ama wo. Enti haw ne baaye no sua mpaebɔ. Haw no baaye no pɛkwa na ɔbɛyi wo haw na firim. Na watamfoɔ animu.